yo, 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 yo. This is your girl Gaza from Diasa Film First Runner Up. Yeah, what's up, Moshe Oti TV? Oh, Nyekwa Oti TV. Gaza, me say so. Make it happen. Maguire sɛ sɛ Mahama abɔ odin ni deɛ yɛn yɛ tan Mahama eti wunya ahu sɛ these nipa a yɛabɔ ɔmo din baako pɛ yɛn ntumi yɛn confirm na constituency chairman ne ne secretary ɛne ne MP ɔmo nim ho bi me na meka kyerɛ wo. Me na meka kyerɛ wo. Eastern region yɛntumi ankɔnfɛme wɔ mo a constituency executives ni nyinaa nim ho bi. Me na meka kyerɛ wo. Kɔsɛ ebinom di bande list no ɛmma abɔnten ba yɛnim who is going where ka na yɛntumi nka. Eti constituency executives ni nyinaa bebree ayɛ wɔn adwene sɛ sɛ wɔbɛma assembly member 4,000 deɛ, me nso bɛma me 4,000. Baabi na wɔama me a mɛmɛ yɛ bɛyɛ campaign atia wo because constituency executives ne se government appointees no wɔn na de din ni kɔɛ. Eti sɛ wɔbɛtua government appointee 4,000 ana 2,100, 300, sika bi a pɛ sɛ wotua ma wɔn no, na constituency executives no wɔama wɔn bi a wɔn bɛbɔ obuga. Sese yɛ a me ne wo kasa yi, ɛkɔ so Ogomua East. Menka sɛ MP nim ho bi, but ɔno abo nim ho bi anaa? Bɛsi kɔ Mfantsiman constituency, ɛhɔ deɛ MP ni kura deɛ ɔmpɛ kasa, doctor deɛ ɔno ɔno tiri baabi bi no. But wogyina w'ani din a, apart from areas a nipa a MP ni pɛ no no yɛde ne baayɛ no, sɛ wo ɛnyɛ MP no ɛna ɛna ɔpɛ wo ɛna yɛde wo baayɛ a, ɛsɛ ɔyɛ ready sɛ wo MP no ɔbɛbɔ obuga. Ɔbɛtɔ ama yɛ atɔm ayɛ wo ntɔm ayɛ afa ogyi mi kɔ. Sese yɛ a me ne wo kasa yi no, that is what is happening. Ba wonim MP biara a wo winning seat ɛwɔ Ghana ha sɛ woyɛ NDC ni, sɛ nipa a Mahama abɔ ne din sɛ ɔmɛdi DC ne lusu pɛ, yɛbɛtu. I am telling you, yɛbɛtu ne yɛwie de list no bɛba, yɛbɛtu. MP bi ɔyɛ tuntum, wasra nku ayɛ kɔkɔɔ by force, ɔwɔ Central Region hɔ. Woyɛ hwe, yɛbɛtu. I'm telling you, yɛntu general election so yɛbɛtu primaries mo wɔ ani so ato sɛ wan bɔ ntase ntase bɛkyɛw. Eti mo a moyɛ members of parliament na moyɛ constituency executives na moayɛ mo adwene sɛ wɔn a John abɔ wɔn din sɛ wɔn bɛdi DC no, mobɛgye wɔn sika bum na sɛ wɔn antua a mo bɛyɛ confirm wɔn no, monyɛ ready. Yɛn yɛnim constituencies ne nyinaa, yɛnim district ne nyinaa. Mobɛbɔ mo nsɛm ama Nyame sɛ gra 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 gra. Eti MP biara wowɔ parliament, enipa a yɛbɔ ne din na anwene pɛ, ɛyɛ woa. Ɛnna meka kyerɛ sɛ Eastern Region wɔn yɛ eight pɛ, wɔn kɔ meeting. Eti sɛ list ne ba Eastern Region na sɛ nyɛ wo deɛ MP ne deɛ wo wo pɛ ne yɛde ne baeɛ a, na sɛ yɛn confirm na yɛbɛtu. Nti Eastern Region M NDC MPs mu yɛ eight, monyɛ ready sɛ wo ti bɛkɔ. Some of them are criminal. We can take your criminal. Central Region, Western Region, Western North, Greater Accra, Bono, Bono East, Ahafo ne ne nkaafoɔ, wɔn ankɔ a MP ɛyɛ wa, cause MPs ne bebree maa bena ayɛ wɔn adwene sɛ nipa a yɛde wɔn baeɛ no nyɛ wɔn mpɛ obi a ɔbɛtumi akɔntɛst no na wɔn ni akokoduro so bɛyɛ twi ha wɔn ni akokoduro so bɛyɛ twi sɛ ɔfi sɛ woyɛ MP no wabɔ ho mmɔden a adi nti wosoro sɛ obi bɛ contest wo. Yei eti woba Gomu a. Gomoa West MP Richard ɔse ɔno sɛ ne candidate nipa na yɛde n'aba no wanya 100% a ɔnte aseɛ nti ɔno sɛ ne ti sɔn ɔhɛ ɔno sɛ ne ho sɔn ɔno a odim deputy minister of energy ɔno odim sɛ nipa John de n'aba no yɛma no 100% nti yɛnim but others na I can confirm. Esi a yɛbɛtu asomɛmɔ ɛ buga a yɛbɛbɔ wɔ kurom ano. Akwa bi na na ɔbɔ Madrid o sɛ eh, Chelsea na ne nan ho denneennen a Ngoro Kante ɔno onsuro red card onsuro yellow card mímí tí wọ́n red card mi nsuro yellow card mi mɛbu nam mo wɔ lusu election no tí mo nka kyerɛ NDC MPs no yɛnim deɛ mo yɛ. Ashanti region yɛnim deɛ ɛkɔ so various constituencies ni nyinaa yɛ lie wɔn ne NPP MPs na ɛwɔ Ashanti region no akɔ nakrana sɛ wɔn nkɔnfɛmi wɔn MMDCs no sɛ list ne ba because MPs ni bi suro sɛ a particular person bi bɛ di DCE a obetumi yɛ ha adwene 2028 because sɛsi a yɛn nyinaa yɛte ha no, nobody can predict what John Mahama is going to do. He's not started anything nti obi anim deɛ ebesi a ɛbɛma ɔman anim bɛyɛ kama eti another tsunami ɛbɛba ɛna wɔn suro no eti yɛbɛhyɛ aseɛ fitafo yɛbɛba asɔkɔre mampɔn yɛfiri hɔ a yɛbɛtwam akɔ kumawu mo deɛ ma mo nkɔnfɛmi ne yɛnim sɛ mo nyinaa sɛ mo wɔ hɔ nyinaa mo tan maama. That is the deal we know. Báwo de yɛn fɛ no nto nkyɛn de ne so a ɛna mi ka Bank of Ghana asɛm nko a. Yakubu dɔkoro nti ɛna wotwi mako atoa so. Oforogu na ɔbɛhono anom. Hey, na GH boy yi ayɛ awoda. Eti ma mi fɛ no nto nkyɛn na ɛnɛ m'ani abere. Sese yɛ a me ne wo kasa yi no. Bank of Ghana no so mfasoɔ paa ne sɛn. Hwɛ, yɛnka nokorɛ wɔ kurom ha sɛ Bank of Ghana ne so mfasoɔ paa ne sɛn. Adeɛ baako a ma da biara yɛbɔ former president din ɛne sɛ yɛbɔɔ no amaneɛ wɔn take action. Olman ne problem nyinaa no sɛ yɛbɔɔ no amaneɛ no take action a kasoboɔ bi wɔ hɔ a yɛmfa mmɔ no, but ɛsiane sɛ wɔn take action ti ɛyɛ ɔnoa. Bank of Ghana ɛkyerɛ sɛ Ghana nyinaa yɛ bank yɛ one ɛnie. Saa bank yi a ɛda hɔ yi yɛkɔtekɔte yɛ no yɛka kyerɛ yɛn sɛ Ghana bɔ ka, Bank of Ghana bɔ ka 61 billion Ghana cedis. Mpatwɔ sika no ɛboro ɛnɛ na mɛkyerɛ wo Bank of Ghana mbɔ ka bia 61 billion Ghana cedis bia. Bank of Ghana boa. Bank of Ghana gye dollars a efiri Abena Nyamesɛm Bank, JB Bank, Captain Smart Bank a ɔkredite Abena Nyamesɛm, JB Bank, Captain Smart Bank account sɛ wode dollars dodoɔ sei ɛna ɛde aba, wo sika dodoɔ sei ɛna yɛde abɛka ho a yɛrebɔ ho ban ama wo ama da a wohia sika no woatumi aba abɛyi. Sɛ adeɛ kye na Bank of Ghana sɛ wagye fake currency bebrebe na sɛ nti ɔkɔ akɔhye saa sika no a, paakyɛw deɛ wakredite Abena Nyamesɛm account no obɛtumi akɔtwa mu. The value is the same. Bank of Ghana bɛtumi asɔ yɛ aka sɛ o bank baako yɛ fɛ sɛ UMB mo wɔ bɛyɛ 1 trillion Ghana cedis na ɛwɔ yɛ hɔ na sɛsi yɛ no fake currency bebree aba yɛ aso yɛ hɔ nti yɛ kɔhye no ɛnam sɛ nti wo 1 trillion na ɛwɔ yɛ hɔ no yɛtwam yɛ ma 700 billion. Bank of Ghana ɔntumi nyɛ wa credit a wa credit. Credibility is different from credit. Tiɛ no, fɛ no nso tu tirim na fa to nkyɛn.